Mwakwa Badwam TV. Badwam Jumadi so yada Apostle Dr. Nite Kutegwase eni Kuntanase dedu sorry Badwam Kasia some ne obeti wo mu bi ni contractor no a won mo eye nsawam eye pokuase nsawam kwan no se na wotwe miensa de won betumi de amakwan no aya akono na 24 afaso asomdwem ye de no beba ne nsem bi anope ye de bro Adom TV Badwam Kasia wo ko Facebook /Adom TV extra benya ye live ho Go TV so channel no 119 DSTV 280 and uko YouTube I will search Adom TV 2 nakwa adomonline.com and same way ni bebre ewo ho bidi de afia abankwa tamaklo afia ni de mientie said and 70 chemu ankasa etie Project Director and Engineer wada Ofankor-Nsawam Road engineer wuku asare wose yenhwe animu be na wotwe miensa de wombehwe Amasaman Sawam Kwantempo no ebeye kama na 24 afaso asomdwem ne Adom Yamane Boni Prince ososiedu ene kasai Nano Adom News in Central for betu manim se aban no edisika ama contractor no ene ye Ofankor-Nsawam ekwan se won share dwumade no ase na bra Adom News in Central for ebepie mu ewo Pobiman ba sapeman bibia megine komedie yehu se contractor yi mfidie egu kwan so a wahya ase kwan na Adom News in Central for any project director a womo ehwe aye kwan engineer awuku asare etwetwe ho nkomo na ode se nyame Adom a dwumadi a womo ahya ase a womo repairs yi eyade na wotwe miensa ana womo de be repair no womo fie no a ansa na womo de nhihia wodo notie ene niam aguso a enche bia no womo de asphalt ebeguso wo kirem a project yi a womo eyade a womo bedi afe baako na nsen sika akara aba site ha nti ya ekrado nti eba last week no nti efiri na no mnada no 3 Saturday no ye fi ase ye edwuma kitikiti baby ana asese ya na nipa kasa bebire no ye start ibuebue ho no ma ye gredi ho na ya ye motora na ye fa motorable na je se baby a tuto mu na nsuo no hihye ne ade ni nyina ye fili ho nyina nti afi ye be ma nsem no nipa kan bebire fa road no ho ebe kofom na nti efi memene da no ye fi ase a ye no from amasamai ukopo udupo mima na ye fi ase pa pobima no na je se do be ko samsam anza na weduru medie na pobima ne samsam no no nya kora ndi endese wo fa wa obehu se ohonom no ebuye fefe ama benkum ni nifa nyina no yo ama driver for no nti ye fi ase anti ye make say adwuma no toazo akwakodu nsamom Adom News in Central for ne ahyemkafo bi nso atwetwe nkomo bisa se sisi a womo ahya ase esiesie kwan no ede na womo nso eka afa ho utimi lodu nsuo anase wo fa lodu a ya mini wa ha sa ba nyankopon ya Adom a o ma start ya ma de o ma se yesro mo so o mo nto aso mo nya ni se ya na o mo nya ho nkoma ye hwo nto o mo to aso ye ni nyina tente man why na man for cars so say why Industrial Relations Officer Ghana Private Road and Transport Union TUC Alhaji Abbas Moro say ene won mo adwen na won mo fa ye senka won mo nya adwuma ebiemu wo masama pokuase kwantempo no so no won mo body asensan fi say contractor number ya wo ye adwuma. We are very happy say road minister no will respond positively. We are very happy and no respect or woman ne or mine nyina but say ena me can say atwe asan be premature nti ye twen o kira ena ye ba bonten na can say o ya ho so mo de machines aba o mo ye adwuma no nti atwe asan no kira o mo yi machines ne nyina akọ asem kan say we di kan Adom FM did asem suspending say sister station my share me family asem kasaye me can say me ne obi a communicate owo ho o say the machines aba na ye say ye maya
ye be suspended sa na me kan enti omo ye yo ye be up to Wednesday na ya ba bontin. But we must be very fair to ourselves, sir. We are very happy, sir. Minister no will respond positively. We saw your Ofankor-Nsawam Masama Kwano Ehunsem na project director Ofankor-Nsawam engineer Wuku Asare de kasa ise adwuma ne de won mo ye na adwadifo no mu bi nom ya ekwan no ebeka wo mo no wo so mo hia mpatade ansan na won mo afiri ho ni nyina ka ho bi ene sede adwuma no echesa Baby amigine eye Amasaman interchange wo mo eba beye Baby amigine eye Amasaman lorry station ewo ho no ohwe mechie yi a interchange a wo mo eye ye enan no ebeba befa baby amigine hi enti no manfo a wo mo etete ha no stores ahodo ene wall ebeka dodo na ewa ha wo mo didwa ewa ha na Adom News in Central for ene project director a ono ene ehwe amoma ye kwan engineer Awuku Asare atwetwe nkomo bisa ne se compensation ehun hihye ene kwan da wo mo hya ase ne etisen ensem a ode tu yenim no momienti bi wasansem ya ho no Adom News in Central for ene edwadifo a wo mo ton ade ewa ha ebedi nkomo bisa se ekwan a wo mo ba be ya bebi a wo mo ti eka wo no ahoboa ben na wo mo aye ni age sisi ya akwakusiri be May 2026 no na esi ewie nanso compensation bi wo hono ma yitua si yitua sa compensation yi ena esese ye ma 3 months na 3 months no wono nya sa compensation wo di fi ndeze ye mfa ne se enne ogesi si yetua sike ya manwa wo na je se 3 months na ye kan August September October August ne wundi ye mfa November nka ho prako na ye November na ye benya kwan ne ya drop wi esoro na ye wo no si ye drop no maya ye dunya famudie no esese ye drop na ho ye free na fe ye tumi aye famudie no ndi famudie no ye ntumi nye ne fully eno an se ye be ya mana ye muturable keke yo mama ye notice be kan enti egusu om se on be my compensation bi ba ye nte ho hweye ti eno na egusu a ye twen so mo be compensate ye na ya pe baby afa ba o mama side bi de aka yen a omo be my omo gigi ye din ni bibia enti aka yen a side next side na aka omo che ye mu into 2 groups enti omo ma group A4 enti aka yen a omo be my na ya relocate na yeko bisa sem oton de ne de meton building materials ekwan na omo ye no ekwan na be kan yen but ye ni ba bi nso ayeko ya ye hu biala ye hu hwe enye ye ndese omo ye kwan na omo tu ye no ye so abata he ne ye mfa ye so ye ne ye ma bedidi ye ma ko school ye ma bi wo school mu e bi wo fie ndese kwan no de omo be ye na omo pe ba bi ma ye na ka ye chedwa bedin e de Prince Owusu Esiedu Adom News Yemfi akwantempo no ho komodie na yenkwa santimantem mu aposifo adwuma wormo ye wo ye nhwehwemu de afa eye firearms and ammunitions ahodo ya wormo nya wo Kuntanase empotemu ho agasbosome no de tosudunsia no na wormo hwehwemu a na wormo eye patrol wormo ye wo apotuaja bekwa akwantempo no so no era wo hu saka bi hyenwuramu a esi ekwan bi ho mrante wo agegina ho wo mo ben na chese wonu mu adwane omkohwe mu a akode ne niam egumu no se wani ensokache Ashanti Regional Police Command eni ahyenhwehwemu ase edifa ehyenmia wono mo kire no ewo Kuntanase eno wasantemantam no mu a saa ehyen yi na etuo ne etuo emuba enana egumu ewo aposifo dada petrol sa wono mo hyehye so mo no kopi mu waputu jabe kwae ekwan no so a ebra wono mo ekoduru ho no wono mo hunu Toyota Center registration number ANR 289-24 se apake ewo enwura mu bebi nanso na wono tinu mo entene wono mo ntino wankasa ebo pinchen
twɛn ɛhyɛn yi a ɛbra wɔn mu eduru ho no ohunu mmeranti mienu sɛ wɔn mu egyina ɛhyɛn yi ho a na wɔn mu ekura enuboni a wɔn mu ɛnom ɛbra nipa mienu yi ehu aposifo yi no wɔde wɔn ti ɛka enwura nam so ma aposifo yi bɔ homɔde bi asɛ anka wɔbɛkyerɛ wɔn mu nanso ɛnya de sɛ wɔn mu etumi yɛ ɛbra odwane gya wɔn hyɛn ho aposifo kɔhwehwɛ mu no enema bi a wɔn hu yɛ ɛyɛ AK-47 assault rifle baako etu a yɛyɛ no wɔn Ghana mu hanso baako sanso ɛna AK-47 magazines a ɛno na baako bi a etu aboba aduasa ɛna hyɛ mu wɔn mu hunu AK-47 packets ɛnan na saa packets yi bibia no etu emuba eduonu enum ɛna na ɛwɔ mu sanso san ehunu Huawei smartphone sedie ɛna fe Ghana card ɛwɔ mu ɛwɔ ehu nti no Ashanti Regional Police Command ɛde ato dwa sɛ ɔde yɛhyɛn a wɔkyerɛ yakɔkɔpie mu ɛwɔ Kuntanase police station ɛnɛma hodo wɔsesa yɛn so no wɔde ayɛ adansedi ɛde ma wɔn hwehwɛ mu a wɔn mo ɛyɛ wei ɛna posifo de adesrɛ to ɔmanfo nyinaa anim sɛ wa wɔn nsɛm bitimi aboa ma nipa bɔnfo yi wɔtimi asɔ wɔn mo pɛkyi no adaruma bopinkyɛn aposifo bi a ɛbɛn wo ɛfa sansɛm yi ɛkɔkɔma wɔn mo anaasɛ sɛ wontumi a wobɛtumi afrɛ wɔn mo ɛnambɛs yi 191 anaasɛ 18555 ɛna afei 112 na wɔn mo ɛbɛgye wo so. Kane South Africa mampani Jacob Zuma akọ gamanche Kentucky Teku True ya wotoso mienu ho na ne nyina no edan edi Ghana ne South Africa ya yonkofa mapa no na afei no achi nso 2025 UPSA leadership lecture ekosunti ena obae. Heavy reliance on the dollar has led to a situation whereby African countries in particular continue to depend on Western countries as if we can't stand on our own. With the BRICS initiative, if you look at Brazil, you look at Russia, you look at India, you look at China and South Africa, through that initiative, which was President Zuma's brain, we are able to create a totally different forum, a different institution from where we can borrow, for example, thereby weakening the dominant. Emma South Africa mining and penny for no Kadeka hold the man here say Bibremo, a bit to me a kayan home album. We must tell our story one more time because the narrative has changed. We have third parties talking about our narrative, talking about our history. It's about time that we tell our own history, that Africa is mother of the world. This meeting is not just between leaders, but it is Africa reminding itself of its strength and shared destiny. Presby Somuno Sofopenia Wadano, your moderator, Right Reverend Dr. Abraham Nano Parikwachi. Or the two abandoned animals says she pabi a babe to me a buana galamse no channel. 1 year on Fantona Quaiso. The Presbyterian Church of Ghana joins the entire nation in mourning the 8 Ghanaians who died in the 6th of August 2025 helicopter crash at Adansia Kufu. Their passing serves as a solemn reminder of the urgent need for decisive and lasting measures to combat the illegal mining menace, which continues to destroy forests, rivers, and other water bodies, posing a significant national security threat. While acknowledging recent government interventions, the Presbyterian Church of Ghana is alarmed by signs of increasing galamsey activity, including the release of seized excavators. As one more was answered to us to say. The Presbyterian Church of Ghana emphasizes that the Constitution's principle of separation of powers must be maintained to prevent one arm of government from overstepping its authority. The Presbyterian Church of Ghana warns that tensions between the judiciary and the executive should be managed carefully to preserve public confidence in the judicial system. The church hopes that all arms of government will operate independently and without interference in service to the people of Ghana. The Presbyterian Church of Ghana expects the constitutional position to be respected
in the recent impasse between the suspended Chief Justice and the government. And we pray that this should be swiftly and smoothly resolved amicably. Yenya dosona Adom TV Badwam kase no yemfansi ha yeda semre ne adaje a wode ma ye wadaro mache ye yenche na yemfa da bonkrata no ene Adom online stories no to so media fia amankwa tamaklo.